Pega do Gaga. Obi Peganisha. Ishina Yemuye Wata. Aya Ekata Yaboni Isu. Ishina Yemuyero. And one of my Yeshiro. Isi Fawa Semu. I will send some in out to the Nibu. Handy Mohata. Obi serving you no Maya. Missina Yemuye. And the peso na huma bro na doye bi asuminu mienu so and then so amade achi ade achi so dia na de na se amano isa nse anopa yi twedi ampo nyankopon na waye usa and then so e memenda no no matumi abo ene me bosu me no ne da toso wotwe efimpi mienu ani adunu mienu mu e da obo ade ase ogusu kurekura yemu a na onkuyen so da no pay sadi achui now na see amano bia oti enka bia no aha ya hinka na 3.3 FM e transi say dia na ya no becho nya miasem bra Odiyifo Kwasha watrase no wagina gua ti anopai anopai no na netumi abo pa ba sesima aduasa ba ko yemonwura mu yemonwura mu Odiyifo transi Odiyifo eja anopai mema wachi yaja na mpacho mpom di say onyame adawroma edoba dia say Better Christian Church obia hoye edoba dia say ehne busumi ne de to so nwotwe enenso emendo dia che yen sa etifo 80 anopai yo edawase zado penso di akwanje adi amayen yo nyadofo am se edrum me da machi bia se ya no na pem se ya no che onyame asem wo kasa fidie so anopai onyame na dawroma ohemi no mienu so ye boni nyina mu no wankuyan odi yankwa chayen ya onya onyame ye bi ma osia ba bia woda bia na wadanase eduro me odidi awie na wo koda na do ho ahya ne nsa na de waya ma no adanase wo kan Bible no kora na wo se nyame boa wo na siwie na nema nyina koye ma wo numere so no a de waya ma wo no na watumika kwa asori fie na wakokoda nyame ase enso na nyame ya ma ye nyina no me sori mpo ye nko anopa sori ye nko na ye de asida pokomo nyame no anopa hwe bia me no mienu da ya odi me no mienu ye nkwan dan ache enti bia woda bia do hwiri wuti enka bia no na wasi wutrase na ye de ho ahye obo ade ne nsa yara wasi yedimafo ene aboafo ade nyina so otumfo ne hu awurade ye hwede waya na boradwe ne ntiase so anopa wodi enkwa chen e kada so tiase tekramada bodwe mojeji ofisa ne de na asida ane ayiye ene de mawo ebi waya de kasia mayen na ye ni nna omo ma wiyensin wom na mu de adom bi na de abodom bi so ne ya de bonyefu yi ye kada so tiase nti adope kasa na ase enka odida onyame ayeye enka odida don brain so ayade wasie yi unim se nti ya be pe fidie mu eja fidie yi ehya wonsa yo pedi odano ehya wonsa emodwuma yefo nyina ehya wonsa yes lord ona wo ade ade nyina wie komini so sa ma ba mo de keso ha yes mo no nyam enhyere wo so na adwuma enya krabehwe yo yemfa na ase ene no nyima ma sa sara nso ne yakoso ara bompa ye gya ye tiefo a ye ba wo mu tie kasa fidie nyina ehya wonsa yes dem bena du omai ba betie wasem na ka de odakata so mpo no anaso wo yale mpo no anope wasem na asan yare yes dem ya kwanto bi de nanim wo ha bi pom no wasem na ayi na firim sa we ni asa wo nyame agya wo ba no skokodim no yanka amen amen dimbi wo ye deno Yesu Kristo deno ma oye rambano be fieno be home fredi bremo metona ayeye ho jomda wona don ne
nekweje nonti Yesu Kristo ne meje fono ayeye kane dinda metona ayeye honjom da wona dom nekweje nonti Yesu Kristo ne meje fono ayeye kane dinda mehu Yesu Jose bano nyate te fono kane ehwasem mehu Yesu Jose bano nyate te fono kane ehwasem So baby baby so be baby betum every night that about momra meje Yesu no yaje kwano momra me So baby baby so be baby betum every night that about momra meje Yesu no yaje kwano momra meje. Ka amen. Ano penso onyame ade kasia ma yen. Onyame die nkwache ye die ne emu wure mwe. Na nasama ode bo so ni asase no me no mienu yentie ni eni so. Yenya de onu nyame no pe, ne ne yen pe. Dabi. Ye de ka me no mienu die. Na ka de pe ni se wiase nya e be fa bo yabo. Emu ni ama nyina sesa etuntom bidie na ye de yakasesem. Na so nyame nya sa no hwehwe. Dabi. Sa do de ma me no mienu nyina no ibedi na asem so. Ne be de ope oba ye kra nyina. Ano pe nyame asem a ye di ka chane ye. Mose guma to so ye ditonomi. Eti don son eyimu du na besi dunumu no ayintie onyame na asem. to 15. Ya ka Deuteronomy ngoma no. Eti ye donson enchemu dunan. Edekro no. Ekusi dunum no. Menti Awurade asem. Osese udu asase a Awurade Onyankopɔn ade ma wo no so. Se fa no a na tena so no a. Na waka se mesi me ho so ehene a. Na amanaman a watwitwa no me ho ahie nyina. Dunum no. Ntozo. Entima dunum no. Ose fani Awurade Onyankopɔn beyi no si oso no ehene. Na unuanom mu bi na fa no si oso hene. Emfa onanani bi a wonye unua ensi oso. Amen. Amen. Acha sema baba nika. Nyame aboa wo na se o se asasi a media mamono. Ghana asasi be bia mo chechire a mo ankasa mo moteso no. Ade nte Nyankopɔn kasa. Ene yetibi kofa ebia Asuboa na ebia ya chechire odobo chechire Asuboa yi a yen timu no ana woda mansi be bia ya chechire na wotimu no. Obitibi kofa ohoho ade ne beye hen. Na no oba bedi omoso. Ese party kura ya yedi akire yi. Ebia woda mansi mu a esi yi obi a ono betimi adi omoso oda ni dabi e betimi akoyi obi wo soraduro na ono abeye pani wa ha na ono abedi omoso na Nyankopɔn no na waka so sese munye duru asase a minyame media mamon se monchechire na montra eso no a media mamon so no na mo tra se na mo se ba ya be de ye besi eso hen mo nuanu mo bi mo muti kuro no mu no mo ye nuanu mo pa botre mu na mo pa no ana mo mfa mu emu bi ensi mo so hene na enkofa ananani obi a onu mfi kuro no ana se munni mu no mpo no
na ebia na sika kakra ekuta ne nti na wode abeto munyansa nyina na ono aba beye wo he na ono aba betra mo so afei waka obi nka bi esa ne sika obetuatua na ahenie na abaye ne dia akonya no abaye ne dia nti de opa bia na obaye no ena bible no eka asase mu no mo munua no mu bi na mon si ne so hene enu ni mo so hene momfa onanani momfa obi a munni mu no a wonya munua no bi ensi mo so hene nanso na uwewura nkuro bia mu bebire ya yesisi ahimfu bebire se kuro no a yesi wahini wo mu kura no wahini kwa wonfi kuro no no obedi hini wo kuro no no obetonton sase ni nyina di adentia woni nipa bi na aya kwan aye afa nyansa kwan ena ono mo asi hen ena wotonton ajapade ne de edi so papa se wuti ase ebia wodan akura yi na yakofa konfu bia ye nimu no a won firi patamu akura na ye na ba se wono na o meye na konfu kura mu enti wono ba esanse wonu wodi sika na abeto ade ni nti no enti oba japade wo ho nyina no obefa obasesako na wono ade akoye ni kuro na kuro no a wono no emfiri mu no a mo de ye he no modane nkwasiafo modane moa ana bible ne kan no mo kuro no a mo ba chechire no a mo se mo betra so no na mo ankasa mo ye nuanu mo ankasa anuafo na ankasa ebi na mo nsi no so hene na oni mo so hene nya sa sanate enso na uko Ghana nkuro mebre mu a kuro no ankasa no wo hene kuro mo diri sisu kuro wo mfi kuro no panini kuro wo bedi wono so hene kuro no obedi wo so panini kuro no wo mfi kuro no party ni kura be hu no wodan kura hankasa kura party na nkese firi akura no ni wo pani kura wo mfiri oda ha ni akofa na firi nchai ba bia betra so na ono aba be ye party ni pani no control na fa bo control mu abeton mu niam nyina adi ni obeka na obi ania no meni abrantie enipa nye enti anopai ye kasafa enipa ho enipa nyo enipa nya ana abowura asorifie abowura himfie abowura babia anapa yakin kansa mu na tosumie ni mehwa ahihoma edikan no etidumiensa eyimu baako ba no mayintie onyame nasem yakan ahene ngoma edikan no eti edumiensa nkyem baako ekro no etifi asem wo se odifu bi a okasati a Betel adenti odifu bi kasati a Betel yankwai wo se na hwe onyankopon nipa bi fi Yuda enam Awurade asam so eba Betel na Yerobiam gina aformuka ho rehye eduham safoti neti sa Yerobiam ade a wo ya ne se wasi na ntwema oya na ntwe bosoma si ho mani panyina somno se we ni Israel kronkron ni na oyi mu firi Misrim eba he no ndi we ni honhom anase onyame a esi esomno no woni ti papa yi ni niam wo ye nyina no nye papa wo hie duhwam wo twanta ya abosomsom chese niam a eho hia ena papa yi edi akire adi nyame ma no eye no Onyankopɔn hwedi wo se dabi papa ya dia wo ye yi me yemfa nipa nsa so anson me nyame me nua branteti eno ma Ghana a yetimi aye nipa ansa tia no ade ne yesom ye ya somka ya natia ane ye den sere wabobo ho ane ye koto ane ye sore se de Yerobiam na wo ye no ne nyame hwedi wo se dabi nyame soma ne difo se ko beti ho o sa papa wo yi wonya ni papa bia wo masori fi ho dabi wonya ni papa bia wo man mu abosom niema woni abosom niema ade a mimi nyame mi chire ade a mimi nyame mempe ade a mimi nyame mi me tai no ene sa papa yi ade me mai ewuram nti me soma ho ko beti ho fa me nyame asem kronkron no afa ma wom se me nyame no enya abosom so ene efa abosom sa so ne efa eso me nyame dabi nti ko sa
nyame soma ne dobai so won kɔ bet ho yankwae na wonam Awurade asam so tiam hye afɔremuka no sɛ afɔremuka sɛ Awurade sie ni hwɛ ɔbɛwo ɔba ama David fie a ne din de Yosia safotie ahai anya bosomo abia ha anya bosomosom abia enti kɔ na tiam fo masem no ɛfa ma wɔm sɛ ɔbɛwo ba ama David fie ahai nyame fie asɛm tie deɛ anya abosom nneɛma tie deɛ sɛ wodi nipa no ɛbɛwura nneɛma hunu mu ti nyame soma ne difoɔ no menua branteɛ ma waso ne wakoma nyinaa ni akyi na menim sɛ asɛm yi ɛbɛkɔ wie no na wayɛ nhyira ba ɛna nipa bebree yɛ akuta honhom bɔne ɛne yɛdi enwante homa no awura mu abɛwura sɔde fie ɛna wohu Kristo ni papa ɛna wohu Kristo ni a wɔnam nyame kwae no dabi yɛ nyina yɛ amane yɛ nyina yɛ poroporo ɛna wohu yɛ Kristo ni ka kyerɛ sɛ hwɛ so na so ahwɛ fam a ɔkotia no ɔsɛ ɔde so ebi na asi yɛ a anopa yi yɛne wo kyɛ yi nti anopa yi fo wadwen ɛne wakoma nyinaa ɛdi nyame asɛm akyi na hwɛ ho yie ɛwɔ nipa ho awie bere no nipa nya te Bible ni kan no mo kyekyere kura a mo nkɔfa nanani bi obi a munnim no ɛma mesim so hen no ho a munnim no ni sika nti ɔbɛtɔ kuro no adua ka anopa yi hwɛ yie sɛ mo te saa mo sakra madwen ebi na ɛkɔ so yi yankwai wɔsena wo so na wɔde sonsommea asɔfo a wɔhye wo so aduhwam no ɛbɛbɔ afɔre safotie ha nyame fie tie deɛ asɔfo mo bɛka nyame asɛm papa ɛnya asɔfo a ɔmo bɛdaadaa nipa ɛde nipa kɔ nsom akɔdwadwa wɔm ayɛ yɛ kanse no mo yi nipa firi nyame asɛm tie deɛ ho ti nyame asɛm pa na bowo nipa nya ɛna obi a bɔ Yesu din maame ne to no ɛna Kristofo nyina dɔso nti ame hu Kristo papa ti nyame asɛm ne yɛnkɔ wɔsene wahye nipa no mpɛ wɔ so na ɔma nsɛnkyerɛnne da no ara sɛ èyí ni nsɛnkyerɛnne sɛ Awurade na aka o si aka na asɛm no nkyerɛ wo na kɔndua bi a wohyɛhyɛ bi afiri aseɛ ewiase no ankasa anim mu akɔnnɔdeɛ nyina ɛtwam akɔ na ne obɛdi nyame pɛ no ɔno nipa ɔbɛtra ho ebesi nempo obi kura te nyame asɛm kakɔ na ne buafu hwɛ obi kura ka ne nkono ho na ka radio yɛ tisu ya yɛ ka nyame asɛm nkɔ na ka asɛm nkɔ yɛmfa nkɔ wie da obi kura wonye bi ewuradie na wo tesi yɛ ka nyame asɛm odi ka kura dum afidie no adia abronsanfo na abɛta wo ka nyame asɛm no onua ewiase wonya ewiase agyapadeɛ nyinaa na wonya mu nneɛma nyinaa na wo hwere wo kra ɛmfa so bɛn ɛne hom anɔpɛi tie nyame asɛm na yɛntwe wo mfiri nneɛma bɔne a adeɛ bi de yɛyɛ a ɛna yɛke yɛn sɛ gu ebu a yɛnya Yesu nkyɛn kɔ no yɛntwe wo mfiri ho na aboa yɛn papa yɛnkɔ èyí ni nsɛnkyerɛnne sɛ Awurade aka sɛ onyame na aka ho hwɛ afɔremuka no bɛpae na ɛso nson a ɛwɔ so nyinaa ahwie gu na ɛso nkonyaa na moyɛ no ɛso nson no nyinaa ɛdan ahwie gu abosom nneɛma no a moyɛ nyinaa ne nyinaa ɛdan afiri so kɔ deɛ nyame ɛsoma no dɔba no sɛ wɔnkɔyɛ no ɛnie odiyifoɔ a nyame soma no na adwuma a nyame de maa no ɛni yɛnkɔ wɔse na wɔhene tee Onyankopɔn nipa no nsɛm a ɔte ne sɛ hyɛ afɔremuka no a ɛwɔ Babel no Yorubin tee ne nsa ɛfi afɔremuka no so ɛkan sɛ mɔnkye no safoji ti nyame nipa no duru hɔ no na hwɛ deɛ ɔmo yɛ na deɛ na mo yɛ yi asɔre fie apaa ni asɔre fie apaa na mo yɛ mosum kokei na hwɛ nneɛma a mo yɛ totototɔ nneɛma wɔyɛ bɛdi buro nyakɔ so yi odwan baako odwan te bɛɛ na ehwi abɔ ne to odwan no 10 million obi sɛ mma 15 ebi ne no mo yɛ na asɔre fie hɔ no nyame nipa no kɔ no ɔte ne nsa hyɛ afɔremuka no sɛ ha nyame asɛm tie deɛ ha nyɛ kyakya no na afɔremuka ne paapae na sunsun nyinaa no ehwi gu no na yolo bi mu gyina hɔ din na wofiri sakɔ wofiri na yɛ adeɛ yɛ nneɛma yɛ atontɔn kakra a yɛ didi hu yi oyɛ na aboa yɛn a ne mu yɛ du a ɛne yɛ din ahyɛkyɛ wo baabi yɛ nyinaa yi oyɛ o
na wo ba seconds wa ma de we nyina body a monchi no yin no tiam se monchi nyame nipa no ho na Bible say ohen nsa yedai na ne nsa no oten sensen chirban ana ne nsa no asensene na wantumi anka nto no ho ohen ete ne nsa se monchi nyame nipa no ana ne nsa no asensen afi ne nsa yi untimi anka nto fom na afonu ka no pai ana afonu ka no pai enso no fi enso no nyina famo afonu ka so yedai efi gu fom senchene ya wonyankopon nipa no senchene anyame nipa no ade ma so odu a wonya no no ya ne pepepe no so no e ba so pepepe sa ka onyame anu masem e no kra yo ana so obi ye se nkonya okwa baka so okoko akono di no kwaji se do no ri asade no ana baburu no yemiem twokonkon no yemiem ya to twokonkon no mu nsem no ato akene ana na yakwa bosom so aba ne yeye nkonya yeye nkonya enti ana abosomsomfo no omomu akrisofo yi ya obi kura ye nyame nipa bia otimi ye no kura dia prada kura di buru nua mono adentia ya ma ye ho kwan nyame asem bia nti mu ntino obi e begire anim no kaka nsehu bia okaka wie no ofa ne ho di no kɔ adentia ana ye hu se ya fa nyame asem se ye trama nyame asem no tumi bia nim entiana enipa nsuro osofo enipa nsuro difo ena wiase nipa ade a yesuro ne enipa yesuro ne akonfo ne abosomosomfo adentia ha akonfo ne ukojimi ene nko beku ato akentino woni nipa ne huhu asie de yesuro no ka akonfo ne hunye hu dabi sunkoni ne hunye hu dabi na ko nipa ne huhu pa ne nyame nipa yo nanso na ya maye ho kwan asofo ya maye ho kwan kristofo ya maye ho kwan asempakafo ya maye ho kwan adifo ya maye ho kwan ntia na nipa nsuro difo nsuro asempaka ni bia o se nyame nipa no duru ho no a de nyame hye ne se wonye no wo ye no o se ni na bam sa afonum ke ya papai emansun ye gusu a omuni ebeton anya sika no ni nyina hwe kufom o hwe ni wo se monchi nyame nipa yi monchi ni kuno tiabra o motre nsa no ena ohin nsa yedai esensan sense chirban afi na nanu okekamu tumi nkanto no ho mesi na nanu okekamu na ne su mama na ne esu okekam nyame nipa mesrawo wo ye nyame nipa a mesrawa woni hummobo enipa su guho obi ahwe na nan ama na ne sasensen na ne sasensen ho ntimi nkanto we ne fesi nyame nipa sa ene hwe nyame nipa ana obi ko yakwa sori ya kacha che kotwa o mabra ene ye beborboro nsam ye ko gina sori fie ho mati ya buru nsam nso mati ya buru nsam nso mehuri makosoro osoro mati ya buru ade buru nsam ko wo wura sori fie ko ho no tie ene nyame nipa kase bia mam ha ya shenkoma mam onyankopon so nka hwe ye namu nyame kwa so ntina ama kristofo kwa yehu kristofo yehu dabi na ko kristo ni kasa ha o nyame nipa se yenya o oso nyame se yenya o o se wade enkrofo ya bosomosoma o mosom ne ne mahu o mu yentino entonsuo ne nyakopa atosurum anam no mienu o akora da hokora ni akora ni wukwa ni bomba ja wurade e fa ne nkwache no yanum ho tem na akora ne ye nam nyame kwan nim enti ebompa nyakopon tie enti nyakopon hwe ni wose kokronum eni me hunu mu ye na me nyame masa wo mato akene na abosomsom eno mu som hwe ma so fi okwa hwe ni mafun bi o ye nyame ni pe di nyame asem hye ya ensu nya papa fori mu kan nya bubu afedi wo hi munchi no afedi wo hi na ne sasinsin afedi wo hi pachaw ebi ne ekọ manganim ana obi nsuro sofu bia yetimi de sofu ko gina court ni abona kwadu ni akekense hu de gudu so ni jedi sofu obekom sofu nya hwe ya boni bia sofu onya boni bia meso bekom kura no nyame asem a wo kantini hu ye ni pahi sa hwe ana wiase hu no o fa nyame asem ya enipa mpe wasem ta so waka no kure
na so me nyame asem Sir. na se nyame asem ti mu a oh Joseph said nyame asem ti mu na so oya ya de tro afiase Nyankopon yi ni fiase ho enipa de hwe de etwa Nyankopon do he inside and pe ti nyame asem na sakra wadwo na boa yanko yedo nchemo yinsia no osesan ena ohen no buya ka kire Onyankopon nipa se ena ohen no apa Nyankopon nipa no chawo no ka kire ne sesan afi pa Awurade Onyankopon chawo na sere mame papa mesere wa Odiyifo pa Onyankopon nipa no chawo ate Onyankopon na nkasa wo som no mehu se wo Nyankopon pa kudi me finish aduhwamu ni ema me firi ye ni mehu e wo so fie ema me no munya ne gua so fie obi ntimi nkan kwase mo che wo so fukitikiti wi enu wo chima ma me sa sensi me sere wa pa onyame na wo de na bakure wi mu no onyame na de na ba no pa na chawo ma me wate na sere ma me na me nsa no nsa ye ema me na me nsa no ye ma me yanko na Onyankopon nipa no pa Awurade chawo enu Onyankopon nipa no wo pa Nyankopon chawo sa Awurade papa yi wa yefun so nti fa ne bɔne nyinaa firi no na ne nsa yi ensa anya yi emma papa yi Nyankopɔn nipa no wɔpa Nyankopɔn kyɛw ɛma wɔ hen no ne nsa yɛ dan ɛsa na wɔ hen nsa no ɛyɛ yie ma no ne nsa yɛ yie ɛsa ama na yɛ nka no a ɛyɛ sɛ first na yankɔ ɛna wɔ hen ka kyerɛ Nyankopɔn nipa no sɛ wɔne me nkɔ fie na kɔdwodwo wo ho na menkyɛ wadeɛ safoti Odiyifo wayade dodo chiame adia woyi mefo kotrema himfia mesi wo na medo be nyame ba ko pe basi mi ko fi na me ko to pon na didi na nom me chewade so adia woyi ebi si bi kromu ada da bi da mi Odiyifo pa wo kromu pa ne mehu ami ye omu ni so bi ntimi kan wo hwe adia mi ye kwa me bofo de kwa ma wo ma no omuti da mani agye sanya mi bi o baby sa papa basi mi enko fie ne me kwa chiwade na ko jojo ho yanko na Onyankopɔn nipa no ka kyerɛ wɔ hen no sɛ ti asɛm me ka ne pa wo ahai ni ansɛm me ka nyina onipa o secret nyina ne hai sɛ wo de wo fie ɛfa mpa bɛma me mpa abra osofo yi Odiyifo yi kokuru no no onyame ka kyerɛ sɛ secret we de mame enka me no mi no nko antam sa kuro na wo komu no omonya papa enipa na wo no mu ko samprempe no omonya papa enti wo ye nsanchane ne nyine wia kwa onfa so wo kuro no mu wo de kuro no enfa so nko ensa wo chi wate kuro no enidi wo mu kuro no enum wo mu wate wasi ya mate hwe sa asem ya mani wakai gogo masem emo bia mania emu bi ante na ne yensanchani wie ne firi okọ na wo firi okọ a me nyame na nkasa no mehye me ho no nyam kuroduan sa what was mate ana o ma ne kwa na okọ yensanchani na wie yo na ne dada no Odiyifo si ya o Odiyifo si ya obekwa na egua himfie ho ye se ye bompa ya manana adentia ensase ye tonton no sika be fie ho yenye bidi sa okra na ne honhom firi beka no suri papa sokoto papa no asate no hye nkom Nyankopon so nka hwe kwa hye nkom hye Onyankopon ka hwe onua ayamumie ntie na nyame ne wate yamumie ntie nya hwe enen 5 days be 6 days na me da ha nyame ya de na kire me do na ombo already sa no ombo country no na me suodi na me tie wo maya efiri sa bere koi wo haw ebesisi omuso nipa ebewu na kankwada 6 years na 9 years na adia eya me yanse me danya ne ye no na wo ma no mububo mu din nyina no a wo ha no besisi no na film mitirim eno ne adia ya me ya on so ma hihade ne esumo ba hem nti efiri sa beri koi ko 2023 ko no obeti yeso ma we bibie we ehwo emma wo konsi bibie si nipa ewu na ya adia o ma hye ne esuma se ye ba hem me so de nyame yi kire me a atubita bebam onia amafo bi sanse no odi o ma Ghana ka ho ana me se o ma Ghana ka ho anka ho ya de etene tiawa ye o ma mu no Onyankopɔn bu afuro no enya kiri sa enya bi menya brantie Onyame ne papa yi aje osofo yi ahyehyɛ se wo kɔ no enidi wo kronum enum wo kronum enum hye wo kronum enfosa okwan fa so wo kronum enfoso nkɔ sa secret power fasi emu bia mane ye
ana na ne ya dada wo sofu ya se basi mi enkofie na me enkoto pon me enko chewade me to pon ma wo me sika nya me na gold ya himfia gold nya na me wa bi ma wo je wa yi ma fa Odiyifo prekope na ya ne de yankwai osunu nyankopon nipa no ka kire no ohene se enu onyankopon nipa no ewa ni mu ka kire ohene se se wodi ufie fa bema me mpa nana me be kuro mo no nyankopon ne me ka sa sie yu se efie na wo se me yenko no se me no ko ofie na wo chewu niamemu usika nyina mu ohene po chem na ma me fampo no me renko me nsa machi ane wo nko na me renidi me nidi wo ofie ho me nnom so okura mu ebise wodi awurade asam hye me se ebra mi ba mu kura mu ano nyame se ne mu ye okura mu ano enya de nani je hu nti no me ba no o ma mi secret power bi se enidi me be kura mu ha me be yensanchani ni wi a ma me di okura mu na enom me num suo okura mu na ansam fa okwan a wonam so ofa so koye no kwan a me fa so be okura mu be yensanchani no me nsa fa so enko na fa okwan foforo so na me fa okwan foforo so na me enko nti nana sa asem ye nyame ka kire mi ntie na me si mi ntimi no nko fie na fo hine se wo se fine nti wo no wo da ni firi baabi na eba na wo be ye sansankire ni wo ya mina na magidin mina na me kan obi ntimi na ani mede me na apemfo ma ne ni petete hwe na we wo so kono maketekete wo mfi horodoyi hwe de wo be ye me na wo gumani ma asi wo kuremu enti ne obi a sori o ba sere me se na ko chi Odiyifo akwala bia ne nsa sensin no se wo nya na bia enti de tachi da wo di be ya miniye oh fine so aka nsa dia na kwai yankwa enso na Odiyifo akokora bi te betel ti ho Odiyifo bi ti kuronu a nananum aniemahu no mu ye nipa no mpe o mu hyehye abosomosom o mu bom mu ase som abosom nyina no na Odiyifo bi so tikuronu enti die koso nyina Odiyifo no wonim onso wono ne sa kwan no no nam so ntini wontimi nka ntwom se nana ade amoye ne nya so nya bidi so no so obaya kwani ato nsa fere ahimfi okwani afei ye soguna no ebe ye den wotimi aka no kura sem no a chenya me ma no mafiri sa tibia boni ni nka sa akwese anrobe se bokro ni o manyo bita o machi ya unku bia ba odibi iti yesa mo go ahead manyina mo nye sana kwa yanko wose enso na Odiyifo akokora bi te betel ti ho eni ma ekoso wo kuro no mo nyina no Odiyifo bi ti kuro no mo na de bakobɔ no ne onyankopɔn nipa no bɛyɛ o betel da no nyinaa enti ne yesi wo no anana osofo yi bɔ mpa ya na ne eso mo nche no na ne nsa sensi ye nyinaa no ne Odiyifo yi ma wo ase hobi wose nsɛm a wɔka kyerɛ wo hen no nso enti ne esi ho nyinaa na wo ye ya wo hen ne nsa sensi ya obɔ mpa ya wo hen ne nsa eto aye ma ne nyinaa de na ne ka kyerɛ ne nyinaa no ka kyerɛ n'agya omu ko fie no mu ko fie sa papa we na wo sori a wo si wo Odiyifo abi papa sa wo die wo nka ho kura sa wo die wo nye ha nyame ho mu ketra ko ho mu kura ni ni paduanum enne besi ko hwe sa nyame ni papa wo sa si wo su sa papa besi ko hwe Odiyifo ba na yo be mu jafo mu ka so hyedu hwam wo kan nyame asem bompa ya power ensu nyina hwehwe lolo bim ka se monchi no na na trenensa na na ne sa sinsin na na nu osin afeni na na nuke damu na na ya obi kuna nim ko ntimi kuna nim afeni na no kekam o pa Odiyifo e chew so won ne Nyankopon chew ma no na ne nsa nya yie ansa na obɔ mpa ya na ne nsa katu ho papa sa wode wonnya nyame nipa bia enti de esi wo nyina no enkore ko fie no mu ko hwane ne nyina chew mu papa Odiyifo yankwa da wo eja no ka kyerɛ won sɛ okwan bɛn so na ofai ana Odiyifo yi ebusa ne man sɛ mo de mo wo ho enti de esi wo nyina mo hu mo tin so enti ekwan be pa na sa nyame nipa no a wono abe nsancheni wo kure mu a enti ene mimi wo kure mu a enipa mfa menya hwi omumumu bia mu yi fine or fine na ne ma no ehu okwan a onyankopɔn nipa no efi Yuda bae no
efa so no safoti osofo na ofi da baba kuronum beti wo be yensankyerene no odifo no kwa onfa so ko yense oye wie na kwa onfa so ko ye no enkola ehu no mo kire no papa kwa se ofa so do kwan so so do kwan so fo mo hihye furu ponko nya na ma no papa yi beti ko papa osofo na ben ro wa ben ofa se kwa wo su ko na o ka kire ne man se mo hihye afuru mama na wo odifo akokora no ka kire ne man se wo ke papa we metina tra matona tra mo hihye mafuru mana me chensi no o hihye afuru ma no na ne me hihye afuru mu yi na mo de ma on papa odifo yi odifo akokora yi o tinya me nipa no o ti no akoche no so kokuno so koye ne de wo kofa kwa mi so yi na fiata force so na fai kuro no abonebo ha o se no osimiti onyankopon nipa no en wo tire afuru mponko so kuruka kra sa en wo chensi nya me nipa yi se no koto no se wote odupon kase bi ase enti wo okono a wote ponko so enti odu kwa mba bi no wo hu se papa bi na wote de wo se dabi papa ya wote due ya se pa de ayi odifo obegu mani ma se okuro mu wono wo de mi nsa ne ho nko odifo ya wo be yensankyane wo ma anami mi pia monti po mi ntimi pia monti azanifo na abai onu an wo si pa yasi an wo gina yanko wo se no bisa ne se woni onyankopon nipa a wo fi Yuda bae no nti odu pepepe no an o si fom an o ko ne nkyai an o se miwura woni nyankopon nipa a wo fi Yuda eba betri be yensankyane no no bua se mene no wo se ya mia mena mami o ma be dodo kai na no we no musora musi bukuro mu wo hin wa be no empire kakra kwa mbo ne sanya sensen o se mi din na hyete kuro num mi din nya de kuro num mena ma be rough ayamia yankwai na okache no se ena odifo akokora no ka kire nyame nipa sasai ma yenko fi ko didi miwura na wo ba wa musa mase wo ba wa musa se kristo so mu no asofo ani adifo je okuro num metinya wo ba ye ho no mani eje o pe kura pa wo kokora na achi bia no bra ne nye crusade pa wo yare dodo menia mesu ye nyame ni pasa wa mesu ye nyame ni pasa wa yanko na wo se merintumi ne won san enti besi mi enkofie eni nyame ni pa no ka ni secret power no chire ni nua osofo ne se minti min sa machi na meni wonko mokuro rum ho biem na meni di anum wo mokuro num anu obusa ne sa na den popotin pa benti na wo ba ya di benti no hu ye kuro num ha enti wo se wo nsa wochi ene me nko no nko didi num okuro num adie pa ene ha wo pa enti a sisi a wo kasa asemi kire mi o se fi se wo di awurade asama hyeme se miwura eni di na no na wo gina wo ye de ni pa o meso me ye difu se wa wo so se wo ye minu ye difu se ne meso nyame se de wo so nyame pa de a ene esikiti a ewo a mesi mintimi nkan kire mintimi no kokuro num enkodidi num me fa kwan so nkon se bra mi ba mokuro mu no onyame ka chem se ne me hu no mokuro mu di enti me ya sansa nchani wo wi a kwa me fa so me pie kuro mu no me pie bo ba ya sansa nchani no me fa so enko minidi mokuro num ma me num awu mokuro num ya no na metimi akodu mi kurom asundua eniema me ba ye no ensanchani ebedi akiri sikiti o meni anti o ka se wo ye nyame ni penti na mi sikiti eri akire wi eno onso sesai eno ka kire no se eno ka kire ni nua nyame ni pe se mesumi odifo te se wa ti ho wonu ya baba ma se mi anko ye koso nyame huhu ma tini mu nya kwala asam wo bada da wa hwe obitimi ko presby no wo romanyo ana o better Christian church wo pu okunji wo beja better Christian church aba presby ho mesumi nyame ni passe wa wo solo ko ba be twen no ko one day tim oyi ni ho eni pa nyo ko tashi wi eni pa nyo abena o se wo do hu bo wo nua bi a won ne kwa so de a mo ni di nkomo amokom o se wo kun aja o se stone ko wo bi ego o se egu eni pa nya ana di fo bebire amankrofo bebire atom storm
akana nsa no wu akana na no wu na ko wu wiase onyankopɔn ne miakasa akana na no wu ha me sa ho adifo Ghana adifo no ha mama ye ya me ho kwa na ho bɔne betetre mu a onyankopɔn ka hwe kwa ne de nyankopɔn edi hye nkom nyame betwie nipa kasa enti ya metu sa mu ya mo ntiasie onipa bagye di ni wawo onipa bagye di ni wawo onipa bagye di ni aye defe onipa bagye di ni wawo onipa bagye di ni wawo onipa bagye di ni aye defe misamana me huni yancho me hu yancha besiko misamana me huni yancho me hu yancha besin me huni yancha besin me huni yancho abesin me hu yancha besiko ena ya maye ho kwana antonya ma ho homa betrem kwa ma ho homa betrem togo busuma betrem ene ye nyame adwuma enti safo ya ne no mu tu anamo ye no mu nyina kwaya sofo ye no mu nyina ya sampakafo ene ye nyina ye bu Yesu din kwame sofo akosi sofo kofi nkruma sofo yi hwe hu yo ana asofo aba adifo aba nyame nipa aba bebre mo ya sasabona sam yo wa hwe hu ya on wo de wa bebataw asofo ya adio yenkwe crusade no wonu ne kwa da ko behu anu odo ka ne front o panyan na ajo ni okun nyame nipa no wonu fake no siwo sa anopai obi a wo tie ni bia no hwe hu ye onipa nya yo Odiyifo Kwasha de bia me ka me sie nipa nya me hwe nipa me hwe ni tutu sa nipa nya oje me si ye nyame nipa se wa ye kwa no ka kire no se me so me odiyifo se wa me so me ye odiyifo se wa na wafu bi di awurade asem abeka kire me se na bi da wo kono a no wo bofuo bi di nyame asem abeka kire me se ko sanu na woni no mra efie me mesa wo na me ni wo ko me fie na ko didi na nom na didi na nom na so na atro no odiyifo na so na ya za odiyifo atro na so na ya za ena hwe nkwala abawe onye hu pani kwa no wo hye ne honkom akotere honhom atichum shu na nsa mi bedu o dance station ho so for small boy bi gina waye ni tiko wa buro ni ti wa poche ni hu ni nipadua no waye ni nyina fi no waye se buroni ana ogina ho menye du ho ma papa gina ho na mehu bibi o mehwe onyame hu mobo onyame wo hu mobo sa first one kwa hwe wutiri nwa wodi gina ho second one woni padua nyame ne ma o ma otuntum and no poche ho aye kokko ho ade na hu mi ho me menyina ho hwe san kwase ahohom kotere ahohom ta sa tanta titimu mu no firi so kwa menya firi se ni baban firi so kwa menya firi onyame hu mobo ache san kwase ahohom ye ne sopo Odiyifo Kwasha me ma ni papa me ankwase abosom no kwase abosom a omuwo wo ma we mu no a sa ma me wata nkrofo kwase afo no a omu so mu manyame adwuma nkoso no ana me ba omu ba me ni ma ni papa yo odon kwa se ma me chew saboa sa o ye sofo o be gina Odiyifo Kwasha nim o be ye sokoto papa anonti wayire onyame hu mobo me dia me no ma ni papa mama se me begu obi adwuma mama se aka na ansa no wuti ye peteti me dia nyame asem ti ye die sa adu ye kura me ye ayadom akyede Nyankopɔn ja kyame me da wa me hwense me no he ye hwe TV sa me obi enu o kyere me da me we ye sei me kutenu papa ya abrama so ye behwe ma ye do tete yesini sa no different me ni pa me da badwa ma so aya abrama office ho oba ha ya de different me ye mo obi a wa so to kwa doctor so mani boja kwa mo moja do me ma no boja sam sa me ni aba me se ho me so bekun boso so bekun o pa bra nto nchia o boa yo kwa ma ho ma na sa nto nya ma ho me bom tuo pay mi asem me bot nya ma tuo pay yesu dim
mama mo kwa ma honhom bonya betem me so yem nyame nipa sa wa bina wusi mo ko ne nyame nipa nyame asama sha me papa yanko yetam ni yanko wo se enso na atro na wodi kire no enso na atro na wo ka che osofo no eno ne no san eno ne san na okodidi ni fie na eno okodidi ni fie no no mo nso wo ni fie na otepo ho no na bina wodidi wie na wotepo ho no kwa Awurade asamba odifo okosan no enu odifo na obesa nyame nipa onyame nipa no wo se nyame asamba ncha na wo ka che nsesan na otem ka che onyankopon nipa no se enu otie mu na wo ka che nyankopon nipa nsesan yudiafo baaye no sesan se Awurade asiye ne ha papa o ba na asamba nyankopon ka che ho se wate Awurade anum asam ho atuanti o nyankopon ka che se medidi yekure mu ema no mu kure mu ekwa amfa so ba mfa so nko se wate nyankopon enti nyame asa wo ka che ho wadi so wani so nti wani so dia dia tache ni yanko na wani mransama Awurade onyankopon de sha asema nyame ka che wani so ntini kwa na wasan abedidi no anum nsuo faako a wakache so enidi no se wabedidi kure mu wabanum nsuo na kwa ya fa so ma no sa fa so ba ye ntini kwa ufuro renko waja hwe wusie unkodu papa kurom wusie unkodu papa kurom aboa woni awie na ba chiwawe na wo bebe kurom a ababeguma ni ma hye biam a wala nkasa wo sempa yanko wose no didi no num nsuo wie ye no didi wie no num nsuo wie no kwa o hye afurum no mema odifo ne hye afurum ama ni nua difo se wodidi awie dia ne wono wabanum nsuo mena kwa Nyankopon se medidi ama num nsuo no wodidi imato pa che wie no wawie dia roma fonyum woni wonya mi nko wonya mi dada no ha wono ani ene na ma yene ne kwa yene ne bo enti baba kone ko yankwa wose no rekon enti babu si wodifo ni simu a wo kopepepe no jata be hye no kwan no ana jata hye no o mo angaza dan jata ana piram kono wo chi ni nua difo yi ene wo kono o baba ha bi ma abeyen senchene ama na nasa sensen a wala nkasa wo sempa yanko wose na ni funu da okwan no ti owo jata ni kunu no wanwe o funu da kwan no efunu da kwan no na afurum no so gina ne ana afurum ni gina nchen na jata no so ejina ana jata so gire funu no hwe okuni kwa ohun nipa hwa obi hu sa wakofa ba ma foforo beti ahwe onti ho o helad no ho bebo so opo adamfo mesi nyame amama obi wi sikiti ya hye oboko no oni ne hyedam enipa nye o enipa nyanyan endi Odiyifo Kwasha de memi ni enipa bedentu na mo ansa kwa me no bananti mebo ho mpa yansa me no wananti me na dawo me wo yosofo a nyasa wo yosofo ba enti Odiyifo Kwasha eno be hunam no daka mu kama jimi kama sai na asofo kwa na ese wiase asofo ene Odiyifo kwa na ese wiase wiase ese nyina aban ese aban o ma na nipa ya asofo yi ho asofo na Odiyifo o ma na nipa ya ho ya ne ese wiase no adwem boni ekutakutai yanko wose na hwe nipa retwam na ohun efunu na nipa retwam ohun efunu da kwanum ko ni jata a ogina efunu no ho jata so janwawe yanko na okoi ko kan ekuru no mu na mo ko bo de wuro okuru mi se ba Odiyifo akokura no eteye no na me nipa no no wu da kwanum wo sofo no Odiyifo no so te ko na Odiyifo a okosan no fi okwan mu no aso teye no wo teye no ko okan se onyankopon nipa a wote Awurade anum asam ho atua no onyankopon nipa wote nyame asam ho atua woni so nyame de nyama jata so Awurade de no ma jata se ontete no nyame de no ma jata se jata nku no jata chere papa ewe hu yo enipa nyo obisheda ba sakra ba so ne mo aso ne mo ene ma fa Yesu aye bi wura ni wa ji kwa bi na ka ya so oboa obegua so no obachichi aso ma fo nyawe nipa nya Christopher me de bia me ka me se me obi nkwa soro ye made anya me ya se wa ngasa wo ti nyame asampa wo yo so wo ye o Kristo nipa na so betwintwa manam de wo humi ye ta ya de so Odiyifo Kwasha nye me nyame asam ja so asam na wo nyini ye no na be de be so mene osino Onyankopon nipa no ote Awurade enum asam ho atua no Onyankopon nipa ote na Awurade de no ama jata se jata chenere cheno na onkum no jata nkuno se Awurade asam a o ka kire no atie yanko na o ka kire ne man no se na o ka kire ne man se sei mo hihye afuru mame ko fane mehie no na o hihye man no na mo hihye man no na ko ekuduru efunu no ho wo paso o hie no obi hu se saa Odiyifo no wawu nti o ma bia mayen kwasa no ma bia mu obi bo wo bo bra osuasi ase twan
Yanko. Wɔsɛ ɔkɔ ko hu efunu no. Ɛda ekwan no mu. Sɛ da kwan no mu. Na efunu no ejina no. Efunu ja jata so ja ware. Obi anso anse no. Obi ansa wan fa se panka okunu kwa. Wɔsɛ jata so ni efunu no. Wan ni efunu yanko. Na wɔn tete efunu no. Wanya no hwe. Na odiyifo no ma onyankopɔn nipa. Wo ma nyankopɔn nipa so to efunu so. Adi ba ni kuro no mu. Ɛne san. Adi san bai. Na odiyifo akokora no de no kɔ ni kuro mu. Ekojam no. Sɛ okojam no. Okojam no kosun no. Na wasu no. Ha, woni nyame nkɔ. Na odi ni funu no ɛto ne dam. Na dam nam kɔ. Na ojam no sɛ. Ojam no sɛ sɛ. Dio. Minua. Dio, mi wia na sa, mi wia na se, mi wia na se. Ebe wo sunya no wose de kwasia wa che wo sa kwa bebia ma be yense che na bo chew. Wose no wie ne sie no. O kun ni wie wo sie no kɔ. O ka che ne ma se. O ka mi so mi wu a. Se mi wu a. Mi wu a. Munsie. Bebia mu sie Nyankopɔn nipa no. Ɛhɔ na mi fa mi funto. Papa, safo ati. Wo sori a, wa wale wo ni wo yi ne nwen. Wonu ko nwene nafo sankwa ene yakwa sengene bai ene yakwa practice on Christopher Christopher nya ya ne te kwa man ya ne te burkuso ya ne te fofo ya ne na bosomoso eti hwe hu yi onipa ho enipa nya Christopher nya me obi te bosomoso kwa obakura ho me press mpacho okisoni obakwa didi kwa ya ne ya ubi so kwa ya to de kwa ya ne ya okoto do kokun ato achene ebi na sia no mi se nyame nipa se wo kuno akofo na besie no menu ya dio on sa okofa anyonko se wo de wonya wu ni Kristo ni on so wa de akwa basa on Odiyifo se ho wa ye wa de akwa se basa wose mi wu a munsie me wo da a wosie onyankopɔn nipa wo mu no fa me nompe engu ni nompe ho Odiyifo amen Odiyifo wo kunu nyane kwa Apa ya de besie ya so ya sempa wo ya so peti nyame asemti wo onyame wo hye wate amen hwe hu ye wa atrodifo no maba no a ye dwadwa nkrofo yiri wo nsiom hey edwa na nyekwa no mo na ahie na nse me wo fa bi wo ntem me wo fa bi wo ni ekohie na sofo bi no obeyire anadwo be 10 no ko anadwo du ba ko no wo de ni ko wura hie wo obobɔ no ntuma nyina no mukuta bucket entu onye du o kasa bo mu asopa ne tua so hu mu sa oh onyame hu yamo boate yesu o tahie ho kwasia hohom en kwasia nyamasom atrosom da dankrofo ma no ebi na hie yi hwe hu ye o to difo ho hwe hu ye wa asofo abare ho obeku menu asofo yi menu asofo hwe hu ye o na asofo bi ado asofo bonefo no omudo mo obefafra enwantinum hwe ebeku kunyame ma no ana pese ya supeti nyame asemti o nyame o hya wache onyame onom o mi wadua ni wanti ase na fi na ko wonu asofo bi odifu bi ba onyame ni pe bi abancha hwe hu yo bono mpa ya sa ne ba nante wonante no hwe onkoku na da che wo kira anyira onyame hya no onom nyame ajoba ne kuku yanka amen papa nyame nhyirawo anopai nyame asɛm a odi ama yɛn ano ɔhye sɛne ɛtwerɛ ne kaeɛ no awurade asɛm te sɛ nkrante ne fanim ɛtwa ha na ɛtwa ha megye sɛ anopai ɛtwa obi a wo a wɔsɛ ɛtwa obi a ɛtwa woyɛ kristoni o wonyɛ kristoni o ɛtwa because nyame asɛm deɛ ano ɔhye megye sɛ wodeɛ nso ɛwɔ mu no wafa Odiyifo Kwasha no ebajo bebre papa yi a ode nyame asɛm ama wa ɛna anopai oyudifo mu a enye mano adifo ne bi he is a major prophet yakase obi a major prophet an achese ne huhu niema obi ntumi nya no ono de otimi yedan enye enkomhye but hu a oyo osan so eyi efiri ho. That is major prophet. A can major prophet a bit say Elijah, Moses, money or neck count. As a mode, or moon, Elisha, mode, so more small boys, and obey na money a imode or mere small boys. What I say, until a difono, a gugumahodo, because of you differ bizanza we are fine. Not just on chilomo. Udifoni will be at Yankupon being a near query, not just so ya a juma. What I say, me pacho bebre o senso eten hama because obi a Nyankopon adom no adom na difo to me enti ohu niema hodo ahaban na wo de udidi wi a no anu nsuo hye na de akogusu se wo fikyere how enti wu kuno no ono de otete ode ye aduro ema nipa dasa ne nom ema ne ho eto no sane atwero ne kan dada ewo Bible ni mu no o se na mo de mu nidi ni aduaba no nkontomire mu ni
muni apoton vie ne ne keka ho nyina na mu wie a na haban no de mu betimi de asam ho yade ho na nipa bisa anse ne kwan bezo na Awurade fro Odiyifo Kwasha o se kwanse na haban no yetimi de sa ye ho yade na odi bidom no ma me menim yade da wo so menim amane a wo famu menim koda na ne adwendwen a wo mu ne hia ne se anopa ya wo sorry na udware wie na udidi wie a ka kire ho se okọ Odiyifo Kwasha ho wa Akyem Asuboa yade na da wo so na wa pra enko ne yesunsumu yade ne ye nisuo yade ni na no Awurade ama ne tumi e wo so se onsasa yade no ne hia ne se obetam na odi akọ Akyem Asuboa odi Akyem Asuboa uduru ha bisi akwada na se panyini kro obekire se okọ Odiyifo Kwasha ho Odiyifo Kwasha mesese Odiyifo Kwasha edin we de oba akwada kro wa Akyem Asuboa kra woni medin kra ye ka ho asemi minim yade kra ha wo se bia meka sei koko yade didi widi mu ma menka honan manimu yade kakra koko yade didi widi mu uye bibia nyewi odi enimpo de sebe aba betu awoto de no afifififiri wanim ene ne keka ho mepacho yafa akọm Odiyifo Kwasha se stroke na ache wato fom abubu chese untimi mpo nye bibia onsa ene onan ofa ba kwa adwojo wano sebe chia okasa kra emaye odi yentam va ontoka mu ne mfa nkọm Odiyifo Kwasha before so befuru abekọ no na Awurade ahye ne wanum nyam na wo kasa na wo nante because wona yede won eba ho no obodi adanse pa na adanse ne so yesu yeni etuamu bi a yehunu ne ekọ obi a ose hania aye no sebe praduasa hania no de no eya na aba beto madwo animu na how mamenchura de hania ekum nipa odi agro na se chewo ka mu na nyame amamu ebetimi akun enu nti se bi wo so a fabra Odiyifo Kwasha oni ma oduro ya ma oduro ma anom ya ma obi nso ama wayusu na sa hania ni na atimi afru so akọ ama ho atimi ato ba sebe white ayewo na me wo sebe yo so na lady bi free fi baby ani the white de no sebe ama na sini na ono ankasa ne boy eno de ne baaye wo se ema ne tisent egu nsu gu no chese ade no wo se aye no be 11 years ni enura wanom na aze but wo hie nyame nipa bi no Awurade eyifri ne so white ne bi okra yetimi etomaw se ne be ya wo untimi enkwa awade ibi enu nti se bi wo so na waye adura enkwa fabra Odiyifo Kwasha nche Awurade Nyankopon be na ne so yefri obema gondo achewo ene yade a ekeka ho bebre se bi asasabro achewo untimi yehwe waist pains usisi yade utimi se ayete se mpane ehihye fabra Odiyifo Kwasha ona onhwe ema na mpane ehihye mu mpa mpane na ne bedwane ama ho atimi atowo enu nti se wuti me na se anopai oda mpamu a na wo fa ho adwen se anopai de me sori ya me kọ Odiyifo Kwasha enchen uyo obi antehyewa utimi se wote so a achew ntehyewa ya o eba ne sa uchiri daxt uchiri spray niema bebre ahwe na se efa wo hwinum kakra bi a na eku nipa menwa ahwe ya obetimi awu enu nti bra ebia wanumra wonoma na akọ asan ba bra no Odiyifo Kwasha omo odru no san fam paibo enta akire na ase entu emfamfiri wo so na ohun ebetimi ato mepacho ebia malaria fever osan so typhoid ni na no Yankopa ama ne tumi ne ahoden a utimi ede kom sa anyarewa yi we nyina ema ne free wo so wo stomach pains utimi wo say yes oyam etimi ya wo ya ekaw obi kura akwa asupiti yes oyam nyina twetwa kuro a chese ndura wanom enya groba still oda so etisa pains no ene oyaw ni nyina mepacho bebre fabra Odiyifo Kwasha ho Nyankopon be nam ne so won se mekasa bia mesi Nyankopon enye ono ankasa na ho ode ni tumi no de ya adwuma onyame honhom na eba ne so no ene direct ne se duru we fayese na nipa enom a ne ho ebetimi ato no mepacho bebre ebia fibroid ena yese aba beto yam ewo se sebe ye operative na yeyi mepacho Odiyifo Kwasha we duru bia odemawa fibroid ni na be nane ama kyerɛ sɛ apie
ama ho atimi atɔ enya ade a yɛde sekan ɛkɔ akɔto mu biem mepacho one no eni ensa woso na ɛbɛboa pa wo yɛ bɛɛma sɛbe yɛsɛ odwunso asizi wo yɛ ɔbaa yɛsɛ odwunso asizi odwunso a ɛma ayɛ something which is the wodi nimpo de mihu sɛne minsi ɛnkyerɛ no ni na no Odiyifo Kwasha Nyankopɔn ɛbɛnam ne so ɛne hahama ne nubena Awurade Nyankopɔn de adom no ama watimi afrim bɛɛma yɛsɛ woyɛ important kyerɛ sɛ sɛbe wontimi nyɛ adwuma wodeɛ ne deɛ awu kodwotɔ bɛɛma krawa oyere kura ka kyerɛ sɛ pɛduro bi yɔ aduro no baabi a wobɛtimi akɔ bi ayɔ ɛyɛ Odiyifo Kwasha ɛnkyɛn ɛnɔpɛ ya wosɔre ya ka kyerɛ wo sɛ meyere mebɔ wopɛ kra na wakɔ Odiyifo Kwasha ɔma waduro na ɛnyina so ɛmfama woyɛ ɔbaa sɛbe wotie ma nɔpɛ yi wonyema na asɛe wode nimpo deɛ ɛma koraa wode ne nso deɛ ɛbaa na ɛso bubu saa wobɛhu a ne sɛ ne nyina da firi fa bro Odiyifo Kwasha nkyɛn na ɔma waduro na ɛnyina ɛmfa ɛma wo because yɛwɔ ho aduro ɛwɔ hɔ ɛyɛ yɛfurumu yadeɛ ɛna wumbu ne mu nso deɛ Nyankopɔn kwa ne timi yɛ mo adwuma enti onyema na apɔn ni na no sɛ ode bɔ Odiyifo Kwasha nkyɛn a ɔbɛma waduro ama wanom ama wayisu ama na gyina ama wawo afa ho afa oba na wakɔ akɔto ne di ne nyina ya ba na ase asɔre ne bi aba bɛbɔ osie ɛde ama Awurade ne pacho bebre ebia wo obi a wo ha na omogya so ate yɛde mogya esi uso a mate ba kumienu yɛse mogya na asansa yɛde si uso a mate ba kumienu yɛse mogya na asansa Odiyifo Kwasha hɔ na yɛnsi ano kwan ɛmfa ɛma na Nyankopɔn ɛbɛnam ne so ama ho atimi ato anopa yi minimu de ba ne minim ne sɛ Awurade Nyankopɔn tumi ne na hoɔden ɛwɔ ne so sɛne ɔkaeɛ ɛwɔ Isaiah 61 verse 1 coming down Awurade de ne tumi ne na hoɔden adom no ti bomoden sɛ wobɛdwane aba ne naase mepa kyɛ sɛ wɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛni na ne sɛ wobɛba akemɔdan wodura akemɔdan na wafa Asuboa aka sɛ wokɔ akorɔ so ka kyerɛ driver ni sɛ driver mesi wɔ Asuboa obesiw osiwa bisa akwada na sɛ panyi sɛ wokɔ Odiyifo Kwasha nkyɛn na meka hyɛ twere di ampo Nyankopɔn numunyam sɛ Awurade bɛma wɔn de kwa gungruma mɛmɛ nka nipa ho asɛm kwa ansa na mɛka obi ho asɛm na minnim ne nipa no otimi ayɛ menua Odiyifo Kwasha Nyankopɔn hyilaro anopa papa wo ha dia fa number no one kasa from the horse's mouth fa number no tudwa sɛ ne bɛya amanfo bɛfrɛ no mo ne wo adinsa wo so yo me number 054 papa number no yɛ 054 55 9 50 and 70 054 55 9 50 70 kana hu sɛ every Wednesday bia papa yɛ mpaibo anopa na ɔtwe na dumienu yapon nti sunsumu ha obiara ɛhawo bɛda bɛso daye obɛyɛ sei kyɛsɛ niema ɛtete wo sunsumu wapra nkɔ fabro Odiyifo Kwasha nkyɛn ɛhɔ yɛ last stop Awurade Nyankopɔn ɔbɛdomo ayi afuru so ama ho to kosi ada bia so yɛ asɔre obetimi ne yɛ